Arefo ya bamu nyina kwa abane mfa mo mre NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO isane ne madwemba sabre se wo hwa ye gina krofrom na enye obia se OBAAPANIN AFIA HEMAA a wono nya mfinhia wo ha ne mensa na Baffuor Kantankrakye Otumfuo Kyeame ne maame no wono wadane ato wono mo a na wotweda na chese ye ya amamre ene amane e wa ha ma enu nti nam so NYANSAPO yenso ya ba bepi mo ha yi Baffuor Kantankrakye na nhunu se na wote wono mo ono na ne na nsonso ate asisi wodafom ya enam so ama abrempon ahemfo adehye aba HEMAA nom ene atwetwe wuru na aba na ye bejam no na wotweda no ye die nyanente se nyame ya adoma osumi mfrebi wuramu ne da etoso eye ninunum ena chese eyi nankasa ebeba so na empemfo ahwe na ye ja abrewa achikura na enema akonka nti sa me sorry a ahemfo ne bia Asamponghene wona bema kokko kama oye Baffuor Kantankrakye ninia wesu etetiremu tetiremu hene nana aboaje nana owusu kokko mfanchem nana owusu kokko wono ena chese wono so etetiremu hene wono so de nyam abeta echi wesu eye besiase nana aboaje asare wono so ebebi ena afi hyewu besiase oba HEMAA wono mahu sesesi a ogira bebi Baffuor Kantankrakye wotie ya woko na wakwa akochia ni nti sa pepepe ena tie enne aba HEMAA wono maba amanhene ene abrempon dikuro adehye wo mu nyina aba na wotweda no wono beboa ama ye ne kama ewo ahanom nti wedie ade se die si akoye ne die eboye kotodwom pe a enye enchen a yigidi se bosumi a yebewura mu ndie ahyenhye wo besiase HEMAA ena osa yitwa ne ba sisi a OBAAPANIN kokko kama ena wono so eba ye no nti yeyiyo ne die enye asenketwa ewa Asante mantema wei eye Mamponghene wono ena yitwa ne ba sisi a na wono so de mu nyam ede letechiri adanwoma se hene ena wono so ba sisi a no nya asenketwa ahemfo na ba wono maba pa ewo ho ejarefo eno no Baffuor Kantankrakye ena abrempon ne adehye bi eba ye no wono guso a wono mo echa na ema ne yakọ kafra bi na mini woni imi Asamponghene ena chese wono mo to Asamponghene Otumfuo cameraman wona sisi a wono so echiachie wo komensi a wono ena chese wo pinso ko baby a barima panyin a wodi na chi na ugini mfonyini ema ne yakọ no wono ena wono so aba abechia ewo hono no enti wono guso a ayechia na yema abrempon yi yema wono mo yakọ ade ato wo mani se di Asante isi Akan na Asante kotoko osisa ade ato oni a enya nkwan na oyi nti mpanyi se hweme so ma me nidi nti ena atwe mienu da bia be hunu na wono mo enam kwaye ase asechire ne se atwe ta didi adukrum Baffuor nso ayi obi a ota akọ adukrum no otutuo edeka atwe nti ba ko gina bonten aba ko wase no odidi na Baffuor bi ba ohunkan no aka amomodwane enu nti ni bisa ebe no arefo na chese enu nso asechire kakra no abrempon na ena wono guso a ene adehye ba wono mo echiachia ewo ehono
ɛyɛ nana bonsu nana bright ɛna nankwaso hene mmeranteɛ hene a wɔnhwɛ bo wɔn so nana mo baayɛ a wɔn kura wɔn ho nsɛm ɛyɛ nsuanya Baffuor ɛyɛ 1 million 1 million saa na Otumfuo fekuo Baffuor wɔn yɛ ɔyɛ Asamponghene ɛyɛ 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis esi emusoni nyinaa so saa na wɔakɔne bi si ɔkɔkɔ okofa samban maahene ɔdɛ ma so na ate to ape ban na ate ase yɛ nsɛyɛ ɔma ne ban fo ba ɔmo so ban a just ka ɔbubutu 10 million sɛdeɛ na ma yɛ nsɛ no ɔdɛ ma ɛyɛ na aka ase hene anapɔ ban ɔso ban a ɔbubutu na aka ase hene ɔdɛ ma sɛdeɛ ɔsɛ no ewi a chief ɔso ban a ɔbubu ma ɔpa ɔso ban na sɛ bi ayɛ nso so nua Baffuor Kantankrakye ne mo ɔpa na ama hene ma da ma mo fa so fa me kakra mi chief protocol officer of Mensia Palace Asante ɔne onuanom ɔmo so ɔmo ban ɔmo kuro mo nsɛm 500 Ghana cedis madam ma mo fa so fa ne die mi gyina ma na kwa kuye ba Lucy ayi ɔso no so ban 200 Ghana cedis esu talent busaya wa mu madam ma mi sai na hebie mi gyina ma na ya du bi ke to ɔpaso ne sa Otumfuo ano no sa ehene Osei Baffuor Kantankrakye wada mo ba e okra ne nsem 200 Ghana cedis ya jenti ya Baffuor Kantankrakye HEMAA Asamponghene
Therefore, some media say what shall not say now what you done na wiye ena bana enye asempitwe na ye kan ye dia chem se nyame ya aduma June bosono no ne da etoso nyinu no ene ye kuruwa enye niwa e wa Asante hanma e ba panyi AFIA HEMAA Baffuor Kantankrakye o maame ye behwe na afeyi no ya ye Akan Twi Ghallywood na ye de amano aha eyi NYANSAPO kasamfuni so esane badwum ba me din ene abusu apani owusu aduo
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya